nkransaman nimse obia ho ye bibia boko free nkransa krudiem kosi ni kru ketua etwa ho ahia efa kosi onma omo nkura kesim etra kodu English abrochimam de ntraso no komo bibia me ba platforms ahodo so a na enka abosem a hoho a efa chiame so na dia to bia anim e platform ahodo so nana kwamba foto so nan kepi bafo agintedua na nkransa man hene one ne maame nana sapoma ene abusua nyina ewo Jepum na nkransa man hene ye one ne maame na nkransa hema nya ye dia na ato nkransa man nyina ti ye fa kwanye so na ya bodawuru afa platform ahodo so se di wurasie ni se nyame ya adoma o kire fie ena ode ne maame ebe fie nyame ya adoma meme nda anopa na odampem anopa no nan ewo Jepum a ewo nkransa fie prabakese so na anopa no nananum dada no na ebo nundu epem kobodu akono na yedina ba omusiye abepene kurabe na ifiri ho a free area don koso yewura betra simpire so one ne maame na sapoma betrasi na yeja eye maame nyina ye de a nkwasaman nyina nim se efre no maame afiri nyamche a de dodo na so de behu ne se ye na adudo nyina kopa enkwasam benkum hene na yere no yeja de kwan kura edise de yewura kwasaman ne se ni se nkwasaman mere no one ne maame anahema se nkwasaman se edamemene da ifiri anopa ikosi na nyumene de kwasaman emejamo na ye meboa wo na yensi ye maame yenja de kwan kura ntimbra zaman se de muura mo nana mo ade nyina nana nkransa hene ne maame nana hema ase no se yam gitwe na nkransaman yemra ne yemeboa wo yemebo chidom se bi ade to na nkransa hene ni ade to na nkransa hema ni a se bi panin se de ade to de ni no ye onu anayi na wan de beyi nkransaman madawroma mo na mbeyi nti mungitwi na yina yemeboa na ama hene ne na ahema ne busua nyina na yenja maame afie nyamche atuoni buahema yenja na kwan kura yedamase nkransaman de indo a yina yewo de masabi na nkransa hene ne maame ya ba ne ya meka ne ya mesre ne ya mebo amane ankyere mo a na kyerese yanimu ani ni se wonsa kan krata se wonsa anka wote gabuya na wodi ama obiso sebeya nkransaman begitwi na yakoboa yade nyina kurura na akwa amafoto so nan one ne maame edamase